Wonam Accra seesei a, wobɛhu sɛ street no bi no, yɛato no yɛde Akpakpa Street, kyerɛ sɛ Pɔpɔ Street, yɛde Pɔpɔ ato street, yɛde atotototo atoto atoto a na mea me wɔfa Nana Padu kaa baabi. Ansa na wobɛfi mu no, mekɔɔ President Kufuor. Ɛnyɛ ha na meba bɛka, menka for publicity, meka because ɛyɛ adeɛ ɛhia me. Ɛna meyɛɛ yi, meka kyerɛ President Kufuor sɛ wo baabi a me wɔfa ne da ne nyɛ ama President Kufuor tu ɔbɔfoɔ ma ɔbɛhwɛɛ no ɛbɛ yɛɛ yi. Nti ne nna a wɔtwe soɔ na mehu sɛ ne yɛfrɛ me, nti wɔn ɛfrɛ me no koraa no, wɔn ka sɛ wɔn bɛma bɛtu bɔfoɔ bi a me akɔda President Kufuor ase. Nti wɔn ɛfrɛ me na meka sɛ wɔn ɛbɛka kyerɛ me sɛ, "O Kwadwo, yɛnkɔ na yɛnkɔ kyia President Kufuor." No sɛ na wɔn ɛbɛfrɛ me aka kyerɛ me sɛ Nana afi mu, na Nana fii mu no, na mete sese artist bi ewu a, mete sɛ yɛma no state burial, yɛma no state burial, yɛma no state burial. Nana deɛ koraa no, wɔn ɛka about state burial, but me obisa me adeɛ bi adeɛ, meka sɛ yɛma no state burial na deɛ, after that, what happens? Nana Mpadu sɛ deɛ wayɛ ma ɔman no, nsɛm a waka gu hɔ, script a watwerɛtwerɛ agu hɔ ama yɛ wɔ ne nnwom mu fa na nansesɛm, ɛno yɛ script a yɛntɔ akyi yɛ koraa. Nti no nka yɛde roundabout bi anaa street bi too no a, anaasɛ yɛyɛ biribi yɛ ne symbol bi sii baabi a, saa homecoming foɔ yɛ ɛbɛ yi, yɛntumi hu ma obi misa sɛ, "Hey, who is this great guy?" Wate aseɛ? Ba yɛntumi anyɛ ama no. Baabi a megyina yɛ a, mɛka community center wei yɛde to Nana Mpadu a, nti nka mfata ne kurom ni o. Yɛfa ɛte sɛ nka yɛde ne yɛba bɛsie no wɔ ha o, yɛbɛsie na then what? Yɛayɛ ne statue si anim wɔ ha na Nana Mpadu kita ne guitar, na ɛno yɛka sɛ, okay, mo nkurɔfoɔ musicians no, mommoa na monyɛ ntoboa na yɛnyɛ Nana Mpadu ayi statue si a yɛbɛboa. Nti no yɛstart firi ha a, na yɛbi aban no bi ho pakyɛ, wate aseɛ? Community centers esisi na aban no esisi ne saa CNC CNC no, artist bi wɔ hɔ, film actor bi wɔ hɔ a wɔayɛ yi, mmɔfra ne ba a wɔn nso abɛyɛ yɛn a on our own no, we will do what we can to ayi. Me ankasa mesi me deɛ muhu wɔ ha yi a yɛyɛ yi, ebi a na mo mu bi si so a, me foundation no, it was the first one to donate to the Ghana's Heart Foundation. Professor Frimpong ofiri Germany baa na ɔwɔ Korle Bu no, me na me donate first to them.